Yɛde sɛdeɛ yɛka no nie ɛna yɛde toa wo so ura esi Ohene wɔ ha saa nso ɛna Jagri Boaz ɛnso so ɛwɔ ha sɛdeɛ yɛka no nie sɛdeɛ yɛka no nie baba bibi abɔkɔ medofo ya yɛde nyame ase Boaz CJ ate sɛn nyame adom o yɛde nyame ase yegusu yɛkurakura mu kakra yɛde nyame ase ɛne den ne yɛsua Boaz mo akura masɛm bisa edi kan anɔpa yi ɛne sɛ yɛka sɛ obi bo obi ntrɛne a saa ne yɛka no anansɛ san ankasa na asɛm no ɛteɛ yɛta te sɛ obi bo obi ntrɛne na no kwasɛ bi ɛyɛ ntaneani ɔtane wani ohunahuna ɛnkanka sɛ bitu kubɔfoɔ mmienu ahyia wɔ ring mu a ɔbɛhwɛ na ɔbaako ɛyɛ nneɛma huhu na ɔyɛ shadow boxing na okurikuri na ɔyɛ sɛ ɔtane wani abɔ ohu ma wɔtumi abu nkama fa so ɛyɛ ntaneani ɛnyɛ ntrɛne yɛka ne ntɛntɛm na akɔkɔ sɛ ntrɛne ne mu ɔyɛ ntaneani metane wani bi hunahuna meteteo memma ehu abɔ ahyɛ mu ɛyɛ ntaneani. Okay, nti womo a na no ye ya womo antena fide womo atene ye na apretwa nso apretwa ye boto kutuku a mpempi no ye taade aboa nwoma ete se owurem aboa odabo otwe body ne mumesa odabo wansane nwoma na ye de apam eno no bomofo no na korabo bullets eni na tuduru gunpowder odi egum no de asen na sen anase odi abare ne kon ho na okọ ahayo a oyi akorabo na anase aboba na anase bullets no na wahwie tuduru anase gunpowder no na fe odi apoma ni tuo afei okaja dimaya o enti eye potuku a obomofo de na kodie egumu ekwa hayo akura na nsa asikyere enese nsa o sensa se English ni se drink ana se alcoholic drink literal meaning ana se asikyere pa edikan no ye se ade a ensanda we ade a ensanda say ye apedesi eye vodka eye wine eye beer boni nyina di ensanda etimpani the sages impani no translate we ni din no kan say o no ma no wato was ensanda wan we ya ebeka umu watiko ema wa free atiasefo asasinzo eye edin no ye di bu be editu omanfo for say ade a ensa udi akira ebe hawo eye ensanda we na eye futu obi a odi esi na ni so say wo hwea mase atu ensa etitu obo ase yawo ade nyina ho kwan ni mu no bibia mro so yo hawo wonum nsa na wapedi dan say wo ye ne ensa eta odi akira bekum mo akura na obi adi ne ho dom no so ya metati mente ase obi di ne ho dom tete hono se osaba na afa ne fa ekonwa ekwa gokoduru baabi a asem no ne kan de nse wo bi se kiti eka Ohene a odi ncho no mpempi ne se obetra ho ma adomfo atamfo akire no aye na yakayaka de atocha no no kasa di ne ho adomfo onu akunu ho in fact se ukọ Europe ni ade ekra no nso ho ekokoduru baabi a sa abre no na okun ewo wiase no otimi kate na bo ni adjutant ne Batman se paopia ewo menfikun mi ana se onu maduru ti se Adolf Hitler no anum poison no wu echense atamfo no benya no
udi ho adom a na kese wa dane ho enemy to yourself to kill yourself obi di no ho adom na stebe wakum no ho ewo kwan okay mpempi na yo kwan me pa chu Matias ma samwa etwato ohene ba kisi free tele obisa se ya na ko bi fi ananse ko bi a uchia obi a wose ye nimti ye bisa ananse ye nim so ye bisa sa asem no ekire ma adwene kakra ape amenso metise yese ye boni kura yikuram anaze ye boni kura yikuru bidin enu se ebre ni ho a efia da ye beka ho asem ne mum no ye nimti ye bisa okwan so ye nimti ye bisa mama ne ye wo fie no maba ye wo school no maba ye wo adwuma mu na mufiri baabi aba aha de brel na ye nim manante tie nti ye nim ne de mo aba beduru ha nti ye bisa ye nimti ye bisa ne mo enye se ye limisi ye bisa empempi unnim ne de no aba bi okra po na one on kasa e kra nsa no oba nti ye nim nti ye bisa siye okay Papa ye nim nti ye bisa wat na nyata ye nim so ye bisa oh papa ba se eto dan so a na nipa no no watwetwe nkomo se esan bibi sei nti meba ho nti eno nso ebetima ka so oh ye nim enso ye bisa ye nim se nkomo sei nti na odinam enso ye bisa no aba amane papa no nso ye mate wase empempi no eya na ntisa mate wase exceptional case se kokoba se mwadi nkita ho enkanka enemre ya mobile phone ade ohwe na se waba na se okase o yini masem ne mo waba beduru ha yi de ba ye ni chirimu enonko ne mo mpempi no kane no bia na nipa no kura free kwaye mu na eba asem bi asi oba bebo amane uhu wa yehu ohoho na ayempite aba yesi ye nimti ye bisa okwanso mona manase ona kra masem bibi pa papa ye bedo as papa Sɛdeɛ ye kano nie nyame ya me fiada a kire ye nimi ebisha